Moja bi TV ena waso so a woti a wo hwe yi ense me ko twi ko brema gina ena ya hwe obosa ye de bebrɛwo ene aware mu nsɛm ena bɛkɔ so ena nadwe a me hye obosa de akim o wiase afo na nyina US America Ghana China enchimo video na emfa free ha koso amane na ha ne tie nsɛm ɛkɔ pa ensɛm sisi Frankfurt ba bia kyese wiase afo na nyina ene ena ye bɛhye ase mo video no ena ha ya sɛ de esi hye obo no na onyankopɔn ɛbɛ yɛ ho nsɛnkyɛne bye bye. Me mama kwaba ba enedwumadie so ewo Mojabi TV so pa kwasi musonfo ene enedwumadie me de bremo ewo mo fiefie mu ene eti asem a eda prono no so ene se bema asede ewo awarem a ebemo oba ani age na nyantobo ase ne twen mra ye be twetwe nkomo yi emra mi twa me ho akɔgye aboafo nkrato aba twen me Mojabi TV. Among for Momodia na monko YouTube. Baby a mobile copy of Mojabi TV home. Say our resem. Say a movie. Say a yet a DP say fan kwala ho ana a wo atiti bia we dey Momodia na ko Mojabi TV. You home ma and near my home. Let's subscribe. Ingeya ya kwa Mojabi TV. Show ya Minunti. Ya kwa Mojabi TV. Mojabi TV. On YouTube we are called Mojabi TV, and on Facebook we are called GMB. Subscribe. Hi, Loita. Ingeya ya kwa Mojabi TV. Show ya Minunti. Ya kwa Mojabi TV. Mojabi TV. Nyama wo. Mo shepa. Bibia opebia ebi wo ho. Facebook, YouTube, bibia. Kana ge Mojabi TV. Yo yeti efu asemu hu nkwala no nkwala nketu akura mu se Mojabi TV bibia upe bia wo de gu wo peche eti mesem se obia nkwe Mojabi TV yeda masepa me mama kwaba biom eba Mojabi TV so be na sese wunya mre na wo twen me mra metwa me ho baaye ene dwumadie ayi bedie ene odo doctor ayi mama Lucy ane esane ne ba metwetwe enkomo yi na enwumrei mehye se nyanto wase ne nya adagye emra ye bedi enkomo yi mama Lucy ye ma wakwaba ya eja pom ti sei na mi adom me pa cho na so e mi adom bi aboko de radiance emra enwumrei ye ne mama Lucy ayo do doctor ene betwetwe enkomo yi na meja wakasamu no ama mama Lucy na watu aso yo medase ewo Yesu dim ana nwumre nkomotwetwe ne mo ba betwetwe na me nua be ma no me ba no edi ka bo topic ni din e de kire mo no se waware be ma no be ma waware oba no awie na wode na kotena fie be ma wo firi adwuma na wo pone ebe fie a na wo bedidi wi a wasedi a wo be ye ani se wankola na gele wie maami na gele wie no na ehwa wafa maami afa nkola no mo afa mo bible amokwa asori mokotie nyame asem ne bema aware no agina atimi adi mu ntintimman se nyame asem nunu a entimi nya adwuma enu ntino boba kwa soro kotie nyame asem akobɔ mpaye ama mpaye bɔ no atimi aka aware no abom amadane da wodo atimi awura aware no mu na mo kwa soro na makotie nyame asem na mo abefie bo de mpaye bɔ mo abetoa so fie de mpaye bɔ edi aware no animu kai se de be ya aware no betumpon na be wie peye na mo di kan akɔ asɔre ede aware no akɔhye nyame nsa ame nyame so nsa ewo aware no mu no mudi Yesu moja nyina atwa aware no ho ahia abɔ mpaye ama aware no atimi atumpon owie a de to so mienu ene se obama no ene oba no ebedi enkuta ho tani de nyoni ne bedi nkomo se le be ya enkomodie ni mu ene ade wodo ene akrokro enyina beba be ma wo firi mo kwa adwuma ba wo kwa asore na wie no eye se wunya
oba na ne tena ase maame na fie ti sen wo so ka fie se de fie ti a kyerɛw won so bisaw ayo ko adwuma papa na adwuma mu ti se o nyame adom ede na me ko ye boko boni bi anim ena ya to ade papa na se menya customers pa se wo hu na woni na didi di san komo na wie woni na didi di fie de e wa abrabo ni mu eni ni nkomo pisa oba no akosua na me wali wei ade be pa na wo pe ana ne ompe ma oba no enka de ope ana de ompe nkyerɛw na wo be ma no susu huru oba no nia wo so pe no nso aya ama emfa de wo ompe no emfa nsie ma de wo so ompe no omfa nsie na emfa de wo ompe no kodu na akoye manso ana akoye ntokwa ene de oba no ni nkuta ho eni ni wodo eni ni nkomo monsre momo ni nye krokro oba no krokro no wo enkomo bi wo ha frɛ no akoso enkomo se na wo na etisen me kro ma ya ma adwen se ka me pese me gi poto kitua bi se le be ya ya besi na ya so be nya be bia kotena na ani gi be wie pe o dwene ho se oh kwadwo ene ye ya adwen pa wafa te ye se be boa ye se wo hu yesama oba no na ninye ewa aware ni mu enka wono ntu bebe bi ho ne yiri ni nkomo woni ni nya hye anu ase wakwa adwuma aba na akohye medua ne wei na obetena se no de ase ne wonu adi owie ya na akokai o de graphic ato nanim ana o de book no de ato nanim ana akotre TV ho obetumi ahwe TV sana metie news ana metie news na akoso ye frɛ no kwadwo na wo ma me de wo ha dwedodo me frɛ dwuma ba me de die awura me tie news no watie bia eye konne oba no ntena se na mo ne di nkomo na niema wo ne oba no dwere ho a ebetimi awie peye ebe bro wa abrabo no mu na timi aye kama ebi kura na oba no wa adwin bi a ono so de beba na wo ne na ni nkomo misa no ankrokro no a ebede na wo hu oba na adwene se bia wo nyansa ana won so de beboa wo ma nkomodie na aye kama entine ma samu ware yen de ekotime fie wi na munye yo munye ye ni munye niema be me ye ni gie wi ye peye na ma to ye pa krokro e na ye pa krokro pa ye pa ni gie soso enu ntino muni ye ni nkomo mon krokro ye monka ye mata mo ho na muni ye di nkomo mo ba hunu de ye pe ne ye mpe na mo so mema no soso yenso ye hu de mo pa ne ne mo mpe ye ma ye pa krokro se wo ko bible mu kura e ma ye ne abode nyina ka akire ye ne abode nyina ka akire nti mo krokro ne pa krokro ye pa ni gie be ma bi wo ho a one ne yiri ni nkomo onkasa no ho wonya ne hye anu ane sa wawale no de na kotene fie e wo sa e basa o mo ba na ye enu da bia won de wotu wodi na wo de wa ba no wodi de awie na da me kura wo se me pia bonte me ko to da me ne me na fofo abra wa wale wo ba no wa sade ne se wo ne be di nkomo wo ba cheche wa adwena kire no ade bi wo oba no kura wonim entino dani danya wo oba no di nkomo na wo huru na adwene ne wo pe na wo yama no na wo krokro no wa bra wo ase ama no oba no so abra ne ho ase ama no ama ni gie ru aware ni mu a ma me papa ene kwasem ni nyame ani aware ni njijada na dani danya mo de ye pa ama ye mo krokro ye mo nyi ye ni anu ane se yete wo saa nipa so wotu wona wo nkasa wo beba wonum kwa mo onum kwa pampa wom enti emema no ye mo adawroma yesremo mo muaye na mo ni nkomo ewa aware ni mu ma aware no enti mintumpo na enye kama medamo ase na kakra me ka to aso ne se bema wanya wari oba na wie no na wonwie yo me se ma de ye pa ni gie papa ani gie ye pe enti monyi ye ani enti no se be ma wo pie se bi ko obi ayi vital se adore
anase engagement ayefrobia anya se wo kwosiesie wo ho na wo nkwa watraka mu akọ da bi ekobasa na ntwa yi ye nam se ye pa ni gie ne pa akokronti mfaye kọ for ba no kọ ba bi a wo kọ no ene ne nkọ na mo kọ a mo ba bi a no akọ tsena ni oni bi a no agye asimu onim na mo didi mo ho nkomo kakra e no kura ampo no etimi ma enkomo bi wo ho a ba ma no kura wontimi kan kire oba na wotimi pie na wo ka kire oba na ni beje wo fa na anko ho anka beden na sa asemu nyina timi apie enu nti no so obi to no nsa frɛw wa bedin tuo bi ase sabra wo kono fo oba na ko ni wo so na ni gye nko wie ni peye so wadanfo bi kura bi kwa na wadanfo bi kwa onim oyere va ne kire no kwadwo me wife ni o na sa wo yiro ye kama pa o wadanfo kura timi ka sa wo yiro ye kama pa na akọ ye bi amfani ni wachi ho kura na hu ni wani ewu ni wa fele enti sa wo kọ wo pia kọ ba bi na do yiri di wachi na ne kọ ayefrase anasa ye kura no obi a invite say bia me maame anasa mbi awu enti be jamia wo kọ betin de oba na kọ edi wachi na ne na kọ ebi kọ a wo kọ yi wo kọ akọhyehyia wo nofo nom ebi kọ obi enim wo bi kọ a wo wale no wo ye ni fie obi enim oyere wadwuma kọ obi enim da ko bi na de ne kọ wadwuma na wadwuma mfo ahunu se wo yiri nie wo yiri so anya fo oye fo kura wo pe na awa no se wo enu nti no wo ware oba ma oba no na ninye ewa awawie ni mu ma emase na ni gie be wie ne paye na da ne da onfa puni bi ntu ne tim no nya aweho ti wo de ne pie kwa abonten a eno so aboa ema oba na ni beje obefi a obetima ka kire miwa na die na bi kura na me wura ho ena kura na me modu kura enye yi enso no wodi mi pie ya na ne mani age pa mani age so awu awale na bia no se wonfo na anko ena bia o tifi anko de aweho anka wie peye bi kura baba na oyale na ne ti ya ne ya enso na so de pie ko ba ye nti no ba ye na ni je wie ne peye ne ho asepe no ne ho ato no ama bibia sisi ne ho so kama se wo hu eno nti no yem kunum ya wale mu a ade a mo ya ebe ma ya ni je awie ye peye ana se mo ni ye be din komoda ne da nyina ma odo na timi asipi no ye sira mo ye kunum da ne da nyina mo ntimi ma ya ni je awie ye peye mo ntimi ni ye ni nkomo bi wo ho a ahya wa tirimu ache yibra na yenni na yensere ne ya ni je nwie ye peye ne awaro ni ntimi sipi ne nsita na mo yesa dani da nyina awaro ni betimi etumpon awaro ni betimi ayenkoso eni je beba awaro nim na sa awaro wo ho na sa mo aware enkomodie nim shi nimu a awaro no na anyunya mo awaro anyunya mo nka ne se mo ma enkomodie enka awaro ne se na awaro ni ntimi ntumpo na yiwe peye na sa ade a hia wo de bibia timi ye na ade bi wo ha enyuna wo de ka bibia enye ye timi ma aware no eso bomrem eso bono me sai ene nkomodi a da ne da nyina wo ne oba ne bedie ene nsawo so a wo ne oba no ebeye ene be ma mo aware no etimi asipi na esita enti ne ye ka nyina ne se ye me ma se ye me kununom se ye me papa nom dumedie ma ye hunu se mo ware ye nkotene fie a mo ma ye ne nje ade a mo ye a ebe ma ye ne gie awie ye peye no mo ntimi nye ema ye na ye sudane da nyina ye re ncheche ne ye ne nye na ye nye aweho mfiri ya abubu abomu aware no sere be ya aware no ebetimi etumpon ne be ye peye esiamu a mo adawo ma enti no ni twa me ho kakra aba na ye ba ye besa ato aso me da mo ase. Here comes a lifetime opportunity to recover from all the losses suffered as a result of the pandemic and also achieve your
All such payments are paid into your account on the 1st of every month. At Juweji Mall, you can choose to refer others to buy product packages, and for every referral, you earn 5% to 15% daily residual income for life. Live the good life. Earn for life. Register today with Juweji Mall. It is not rocket science. It's simply buying and selling of TJTM products worldwide. To know more about Juweji Mall and how to register, call these numbers. Mesama makwaba biema Mojabi TV so eye Mojabi TV ye obi o Frankfurt abrochimem aye UK so abrochimem na o my Ghana mu ha na mamelu ni ye di nkomo bebre na mamelu ye busa o se afutu ade ama ye nyina ne krakra ene sei ne krakra ne sei enye ma no mema no nye ema na sede ema wom sede se ye omoni ji ebe wie peye ane se ne mamelu kano se mema no yenye ema no omasede ene omapede mom de be mom ni age de be ma aware no ombenya tinka ene odo aware nim na be ma foforo bi emfa woni de obekire wo mo ana se ombede ne de ache om entwe mu mfa aware nim nti yebeda mamelu ase yebesese Mojabi TV subscribe like it ne comment it we are nesa share Mojabi TV on all social media platforms and so and yebesese se bibi ne yanyi ni yesu a yebesese munka meyehu na yentu ho anamon eye mpakwasi mena mede ene dwumadi ebremo na ansa ne bekono mamelu sene dane da oye no owo eduro a obebo hu de rokitu binti mamelu waduro no bo hu de roja awansan yo mi wo sisiara aduro mi wo koko aduro mi wo mema aduro ana oba a wo pekunu ba ma o peyire modaroma me de number no tudwa na mo afre we fre na mo ba mo sabeka bi me number no ye 054 8215 703 054 8215 703 me number no tifre na bra na mo sabeka bi me da mo ase me wo kumase tafo enka me da bia na jet fm no ehwa na me wo drugstore ewufie ho bra na wo ba onsabeka me na wani je Europe me da mo ase edamase se moji mre na ene de musa hwe Mojabi TV so mama Lucy say obehuno kumase obatafo jet fm obehuno de hian te number no de atudwa no obefre se ohun sususu a enemrantie ebrofo mu de aba se America oba California ofre mama Lucy a obenya no yebeda yenua be ma sack a wogia camera na chi etwama ye sack se ope dwumedie bia edi se ya ware se ye adore se ye party se ye eyi dwumedie biara no se otun safre yenua saka onsa beka na ne number ba ko ye 0241 33 8407 0241 33 8407 eno ye wose ne manager number enti se ofre ne siso a onsa beka no yedamase se maje mre ahwe yedasene yesa ede dwumedie a eyede esene sei esa bebremo yedamase ye che aboafo ene etiefo nyina inhranka mo peace shalom bye bye.